Praise the Lord. Onukofo yada wase bebree show when you nyam. Nya wo ye do so Awurade na bra adwene ntiase so eno ntiasa ye enka udin kronkron no. Ene nso ma yakwanya no ama ye huda foforo yi. Yesi ye hyira wo. Afi nyame kronkron ye bompa so befa wakwan no wa kyerɛkyerɛ yen kasa kyerɛ mekane na onam mesonso akasa kyerɛ adɔfo bi a ɔmo etie me. Yada wase wo Yesu Kristo dimu. Amen. Adɔfo ina nso me ma wakɔ abade ba oti asesen dwumadi so ne yafa yakenkan nsam na fi Luka sempa no etimienu nkyekyɛmu aduasa ensia ekosi aduasa enwɔtwe. Luke chapter 2:36 to 38. Adɔfo ne nyame asɛm ɛkyerɛ yɛn ɛne sɛ Yesu Kristo na wofo ede ne kɔ asɔre fie sɛdeɛ Jufo amammerɛ ɛteɛ na Bible kyerɛ yɛn sɛ odu hɔ nom no Simeon ɛhyɛ nkɔm anaasɛ ɔka ne Onyankopɔn aka kyerɛ no ɛkyerɛ ɛsɛ onyame sɛdeɛ mehu wo nkwagye no nti metimi akɔ fie akɔhome asomdwe mu ne kyerɛ afɛdeɛ obetimi ewu efia tiasefo asase so. Adɔfo yehu ne sɛ Yesu Kristo ɔyɛ ɔbrempɔn. Yesu Kristo ɔyɛ ɔkɛseɛ. Yesu Kristo yɛhwɛ ansana na wo no mpo bɛba enema bebree ne sisi yɛ ɔbrɛ yɛwo no Bethlehem no ebisɛ ɛbrɛ Julius Augustus no ɔpɛ mu aka sɛ Caesar Augustus ɔpɛ mu aka sɛ mombɛsenkɔ mo krom ma yɛntwerɛ mu din no no onim sɛ ɛyɛ kwan a ebie di ama sɛ Mary bɛwo ɛwɔ Bethlehem. No onim nyini sɛ na Joseph ne Mary krom nim. Nanso Onyankopɔn ɛma ɛfa asa kwan no so. Adɔfo nom Yesu Kristo yɛwo no abɔfo bɔ ho dewuro. Empo Onyankopɔn ɛda n'edi ɛnam nsoma so ɛwɔ puoyɛ fam ɛma enyansafo nso ɛba bɛhwehwɛ Yesu. Adɔfo nom Yesu ɔyɛ ɔbrempɔn, ɔyɛ ɔhene kɛseɛ, ɔyɛ ɔsɔfo panin, ɔyɛ yagye nkwa, yɛ Messiah ɛno. Ɛno nti yɛpagya ne din a na ɛsɛ sɛ yɛpagya. Yɛma ne din so a na ɛsɛ sɛ yɛma ne din so. Na etwa sɛ yɛte bro nyaase. Obi wɔ hɔ ɔse nyame mpo ni hɔ. Obi wɔ hɔ onim Awurade na so mo nyinaa esiesie ho aboabo mo ho atwɛn bro nyada no. Adɔfo maame panin a yɛfrɛ na Anna yi ɔtena asɔre fie wɔ bra na ɔyɛ ababaawa ebesi bra ɔde behu agyenkwa Yesu Kristo di ne ho adanse sampa. Ɔyɛ nea Onyankopɔn asoma no. Na Bible kyerɛ yɛn sɛ ɛbra na ɔsɔfo panin ɛhyɛ nkɔm gu Yesu so na ne maame ne papa no gyina hɔ din. Efisɛ nsɛm a papa no ka na emu soso. Na emu ɛsoso. Onyankopɔn ɛnam saa kwan no so ɛkasa kyerɛ awofo yi. Mpɛ bebree bɛnsiese na Mary di ɔde nsɛm nyinaa sie na akoma mu. Ne nyinaa de sɛ aburo na adwene ne nti aseɛ so. Nti no obi ontumi pom bisa ho hwee. Ne so ya ne so di sie na akoma mu. Ɛno nti saa bere ne yɛka nyinaa ne sɛ ma Onyankopɔn kwan no fa wonyɛ dia ɔno ankasa pɛ. Efisɛ Simeon no nyinaa twɛn Awurade anim. Ekosi sɛ ɛhan no agyenkwa no obepie ɛwɔ n'ani onyam mu. Na ne botae nyinaa ne sɛ ɔbae sɛ ɔbɛhwehwɛ na wagye dia ayira. Yesu bae sɛ ɔbɛhwehwɛ na wagye dia ayira. Ɔsɛfo deɛ ɔbae sɛ ɔbɛwia na wakum na wasɛe. Enti Yesu Kristo wabama yɛnya nkwa no ɔno ne yɛde yɛn ho to no so yɛ yie. Ɛno nti bro nye yɛ ebe yɛ moma yɛndi ne kwan sonko bi so koraa. Sɛ yɛni ba yɛn ho so sɛ Yesu Kristo da ne do edi wɔbra ne yɛda so yɛ adebɔyɛfo. Ɔma ne mmɔborɔ ho no ɛbɛtu hyɛ yɛn so. Ne mmɔborɔ ho no agye yɛn afi ɔsɛfo nhyehyɛ bɔne bi mu agye yɛn afi bɔne so nyinaa mu. Ɛbra so sɛ yɛn so
yɛma hann no epie. Hann na ɛte yɛn mu Yesu no etwa se yɛma ne pie. Yɛbɔ ne ho dawuro kyerɛ amansa nyinaa. Sɛdeɛ abɔfoɔ no ne nsoroma no da no adi sɛ yɛawo agyenkwa bi no. Yɛn nso bere no so a yɛnkae sɛ yɛbɔ ne nti na ɔbaeɛ. Ɔde abɛkyɛ yɛn. Wawu de agye yɛn. Na wamma yɛn nso yɛfrɛ yɛn Nyankopɔn mma. Onyankopɔn dom boa yɛn na yɛntena ase mma no nokorɛ mu na afei twa asɛm no ɔfoforɔ nso ɛnya asɛm no bi ntie. Obi pɛ asɛm bi a ɛbɛkyekyere ne werɛ na ɛbɛbiebie sɛdeɛ bronya te ase. Nti fa asɛm no ma ɔfoforɔ na nyinaa yɛmbom na yɛnyɛ Onyankopɔn adwuma. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen.